to abamane de wo mitrim say go so de obeto amano de on de minim promise say minim de obeto abamano hwe nipa na nima otum say de obeto abamano kura wo aywa aywa bekubi bumpa ya de me fan keke obechire me de obeto na ba ya hoto kwa wa all go vina what to say ya me adumo ya da yesu ase busuafo nyina ho ye de ya me adumpa ya de nyankopon ase se ne nso de ache ye antonti aka onde wen senchire ni nyankopon Queen Late kan yese unyame o yen senchire ni nti mini aba mama me papa de wo fam bia no kan wakoma to yam unyame nim woni madie nyina bacho yam ompa ye ne nkonyame asem kakra ye da wase ye hene ene nyankopon anopen su bio oya dom se ensa metre fide su na nka wadwe na wasam kira won kofo wadwa nkasa boa yen na de ba bayi emfa baso kase emra etiefo enso etie so awrade wonya mfa so kase emu ayaresa emu fa hodie emu aware emu awo emu asumdwe emu akwanto mu nsam eya papa wade fani nyina domo mai shawo mai ne munyam na yenso yenhwe ne munyam yeda wase ewa Jesus udimu ene ye bompa ye wadum nti amen amen awo wani nyakopa ya mama chuma enu ti ya fra owanwa ensencheni ni mama chuma oye na nanu braso rado da so ye hey bro standard bro kama ya mama standard kama ya mama obeyen senchire ne ampa de ama ho brene sonko a empa ho kofia na ye hye bibia se ewo eye Isaiah chapter 39 honomo na megidi se ye nyina yetutu ye hofo Reverend Campia nyankopon hira na ese obe John yenso ntimi so for megidi nsem mfuomfu wa he se ye hye de nso a ye ko be nyina no ye ni nipa na edin san so okoba ebu nsan ho ne ade edin komo sere chiachia na Bible no ye ba Isaiah chapter 39 verse 1 2 3 4 ha bekan eba bedru nchichimu ye nwotwe anase 8 verse 8 onuma ye nyane ntie se ohene Hezekiah ebe yare na oyare ye no na cheze yade e kambrabo ho yade de etimi ebetimi ato enipa bia woti ase nko na odidi na wonom na okobe de yade de betimi aba na yade na enye boni bi nti asetena mu nsem obeyare ye odinyame achi kama wo study Bible ni wi a be bia
abrantie ohene etumi eye adwuma kese wo Israel memu a ono ni potimi tutu abosom ananka wo hono nyina de ne yɛden ne akokodro ene nyankopɔn wosra etumi yo sɛ adwuma kese atisi in fact ne nyame ani kuno ho pa ne bedru ba bia wo yare ye ne nyame frɛ Isaiah sɛ ba bia abrantie ya ye dreadie kokache no won hyehyɛ ne ma ntoto ne ma yie ɛhɔ kora ya ansembisa bebre because nipa bebre wu akiri no ɔha wo nko a because wan toto ne ma yie obi ono mo a wogya na adwuma kora hɔ a on toto ne ma yie obeba na n'akyi asɛe obi ono mo a ɔde ne bakora ko school kora na ɔhwɛ n'akyiri biem akora no beba na wasɛe enti so woni da hɔ no atoto ne ma yie na nyame sɛ ka kyerɛ nsɛ on toto ne ma yie wonya wo na wonhyɛ nsamanseɛ efisɛ obewu ɛsan sembe ni ɔkaeɛ no wan challenge no but ɔno anso timi hunu sɛ wotimi konyame anim emeye yie akwa akokoto awurade anim asrɛ awurade kai enti sɛ nyame bisa o sɛ bibia to pa de ba na obetimi aka akyerɛ awurade sɛ wayɛ ubenya bibia kan de sɛ Yesu aba no waso be ka de maako be sɛ du ubenya bidie te sɛ lot die wasi nipa miensa so wo ya so nipa dɔɔso wo wiase bebre but no onim ne awaya ma awurade nti wo refer awurade sɛ awurade kai eniema maye way number 1 number 2 maye way nyame sɛ okay Isaiah do be kan wie ɔkɔ nyame sɛ aka kyerɛ sɛ sasan wachi na kɔ ka kyerɛ ne sɛ matie ne mpa bɔ na wo bɔ no me di mfie dunum aka ne mfie na can you imagine ani giaba onye anwu na bia so ye dan a wudi 120 years e kwa obewu enti sa sanke beba beto no enso wo wu na we na Bible ne se ne hoto no wo hene a ono nso wo se ebri no mu no verse 1 ho na make chapter 39 Isaiah ebri no mu no Ben Hadad Ben Balahad ba asuma ba odi engoma ene ayaya de ebre Hezekiah free se oti se oyare na ne ho aye ne tin chichemu mienu na Hezekiah na won ho anigye na wɔkyerɛ won na de korade edan dwetɛ ene sika ene nuham ene engopa ene na korade dan no enyina ne de wo hunu ye no na korade dan no emu enyina bibiara ni ne fie a na ohene amfa nkyerɛ wo mo enti kyerɛ sɛ ɔde eniema ne kyerɛ wo mo number 1 ɔso onya wo mo ho anigye kyerɛ sɛ obi bɛkyɛ na de ohene ya soma anigye de ade kyɛ enye bɔne ana obi bɛsra wa enye bɔne enipa de yɛkɔbɛ yɛdane nipa but we no ɔmo yɛ ahɔhoɔ soma ya soma ne sɛ ɔmfa yɛade mmra wo no ɔmfa krata nso nka ho na wote krata na no sɛ ende menim de na hyim na we na Isaiah nyamesa soma ne sɛ tumnika na sa akɔ ne nkyɛn na kɔ ka kyerɛ ne sɛ wɔn ba yɛde ne siye wɔn twantro anos wɔn ba yɛ me de wɔn kɔ yada krade dan no mu a baabi a yɛkora gold ne silver ne yakode ne nneɛma pa ne duhwam ne enwopa ne ya ɛno na me de ɔsintidi no mu hɔ so ma mfa bibia nsie wɔ mo ne de bibia kyerɛ wɔ mo na ɔsua ne etie sɛ ne nyamesa mmeka nkyerɛw ɛda bi ba wɔn be free ba be hɔ no maba no mo ba wɔn ba bɛse sabon krade nneɛma a wona wagya no mo jagu hɔ no on be ba fa because wɔn ni abɛbrɛw enti ne sɛ kɔba saa wo man so a wawo wɔ mo no on be fa binom akɔ som ɛwɔ Bible ehene amemu ɔka wɔn nyina kyerɛ me tirim pɔde na nka medwen sanka Hezekiah bɛka so wɔ hene Mr. Isaiah wo de di ma me mayɛ mfom so ɛhɔ ne wɔn mie na no nkasa so ɔse tetefo no enye nei sɛ me bre ya so na sɛ bibia bɛkɔ dwodwo ama me dia I don't have any problem kra na sɛ nkyirima dia
ano na ne bisasa so ye beto abawo eye akansie obia pre obia pese wonya obi pakonya wei obi pempie di also wo time wo de hwe bibi no at all cost so be fa kwan bi so a emofra be di dem wo be fa kwan bi so a pemfo be hwie mojagu na wo de akonya tena so a be careful de ye bia na sese etimi hwe yi ene ba bia be fa bia wo ho adwumam so betwitwa ne nua na ntiri na wono ne pens wo petimi adi a hano so betumi ase obi na odi abenya position a hano wo makura na ba mo no nka wo so otimi gina se oh awrade but ensa ni gi a wonya nti no ene nipa bebre wo no mu ayaya mfom so bebre ababawa hwasa de wo bia niema nso kira brantie yi wonu so better take you for granted because na wonya hunu niema no wo bia kira no wie yi wonu se won fa won hya da nya hwesa de obaba sra woi wankasa fa wokwa ha no bia wo ka mo niema ni achachire nipa ye ne brefo be careful ekwan fa so bia niema so kire nipa ebia wa kwantium sanya wa no a bia ka se woni nkrata anka obi nim but wo de wo nkrata so me hwe nyame simple nkrata me ba ya cho wo kan ya won so akodi nkonkonsan ya se wo kura wo di nkrata nto wo je hwe wo so ya meka o so fu yesu ya de wa ha eto be bia niema bi ho no mu a wo na wo bia so a hwe onhwe yi a wa no ebe yi wo ka wo be bia niema bi so no akɔwie afuase abrantie ahwa papa bi bia niema bi so a kyerɛ sɛ wo de kɔdi nsɛmɔne wei wo wi amema wo ka wo wi amekyɛ wo ye kye wo momidi na de obi so kyerɛ wo nti no wa hyɛ kutu pa sɛ kwaya de bɔne na nsa wo mana be careful. Ghana is not belongs to anybody. It's for us. Aye nyina ma ya onyame de adua mu enti se onyankopɔn dom ya no hwɛ yeso a ebia na meka sai abato no baso but wo dia try say wo ba ya to asobrache na be bomade say de obi hye kutu pa ba ya no be careful ebia na ka cho so wo bia nipa de o ye de obi abegu but wo ha wo akiri no atemu kase bi wo hode ma wo ena no pa ye tu ye hofo wo se wo bia niema ne so kire ne wie ya no omo ni bebre wo ane nyame yi secret ni kire no sister ade na obi so a kire nkofo wo komodiem wo kasa ya na obi hye de timi ben the wall painting was da be ben wo obi sa so mo fro so fra chiri be no obi o fra chiri de ade na ode ne wo ye asoma so asoma no anka so mahwe wa dem krade to mo konom ko ka kire no wo mo wo ye hu wei hwani pa wo bie wo niema so kire ni yie hwani pa wo ni di nkomo 2020 kwana wie ye hwani pa wo ne kasuma asem wo ka mi kan ma no kra wo so wo yire kro da akokum no edu bi ahwen wa no anya niema nyina ne bie so na sister we de no to wa wori wo bie wa re so nsa wa kire manfo sa anya de atodwem wo bie niema so akire obi na nsanya na pani paako ababa wa ketua bi frustrating na de nsamba tape ba out pedawana na mehwe pedawansa sanu woni madwena wode yesa. We must be very, very careful when nipa bia ye bie niema so kire wo because na nipa nyina na te sa obro wo boapa anototofo ya soma no so mna mehwe de wo fam wa brabom wo mna mehwe Kofi yo sofo amen enshiraw amen be dwen asem we ho sofo adentina abrofo ni abre Africa ni mapa bebre adenti kura na abrofo ni abre Africa because se broni hwia bi broni fianga bi ekura fia brochire ba na oba eyeye mpanyimfo yi ho a na won de won kɔ beebi a ye minerals enuoma nkasa onyame wo de gold din si e bie so kire wo no enuoma no ma kwaye machine wo de betu yes ento mo be hu saa nuoma nyina enya Ghana nko a wo be hu saa nuoma nyina kɔfo yi omo woni ye na ki deserve saa nuoma yi
na time bi wo mo develop time bi and na fi wo ma hyase say ene ekwan bi e be fa so a ye be ba be fa Africa monye besia monye momaje besia enoma ye bibie kira won amomu hunu Hezekiah baby a Babylon yina no wo ho Adom FM na odi achede aka ho na odi abrɛw so yet is so yare by the grace of God see ho ato enti letter na odi brɛ ne achede kakra na odi ba ye nti so nyoma obiebie so ɛkyerɛ wɔn meanwhile ɔno ba ye de ɔyɛ nyina obiebie kyerɛ wɔn de ne papa no mo so yɛ a ogya wo sɛ ne aka no obie ne nyina kyerɛ wɔn ɛna nyame sɛ de ebe wo ɔmoni bɛbrɛw hwɛ me mo ati asɛs abiribi ba sankɔfo yɛ bɛ yɛ mbehu yɛ enibere bia ba wɔn akwan mu enibere bia ba wɔn so a wɔn mo kɔ akɔ planning na for wɔn aba back anya day na o it takes years wɔn bɛ back na wɔn mo san ba back a ba na wɔn ban deɛ wɔn mo mfa akyɛdeɛ na ɛmbrɛw na mmom deɛ wɔwɔ no deɛ papa no mo yɛ deɛ maame no mo yɛ ɛno na wɔn bɛtwi ne nyinaa de akɔ akyɛdeɛ bi wɔn so ayɛ bibi o wɔn bɛtwi ne nyinaa de akɔ enti wohwɛ ɛma ɛnneɛma Solomon yɛ ɛne ade David yɛ nyinaa saa nkɔfo twi ne nyinaa ɛde kɔɛ dɔbɔ nti ɛnyɛ nneɛma nyinaa na obi ba bɛsrɛw no ɔde akyɛdeɛ bi na ɛbrɛw ho yɛ ɛkwan bɛn so ame na afi ɛnneɛma wɔ hɔ sɔfo wonim sɛ wone obi koraa kasa na ɔka media hia media me ne bi I take you for granted. Yeah. Obu onim tia. Afi obu onim tia. Ebu ana ode ma na afi omu bio. Afi na wa sha se etia wo so. Enti yenhwe ya no kasa yie. Ensamwa ya ka ye ni obi hia. So for ensamwa ya ka yenhwe ni yie. Unsa so for bebre ho afidi a wo sum topic nanimre be titibie ni come to 3 asem so God. Okay. Nanimre no nsia ne fa. Obetumi ajon ye na wonim obi ho ya no ana obonefo no e de sum ya fidie. No nya yen so won mie wano anka abonsam na oni tumi bia wo wo mie wano abonsam oni tin wo mu but the moment you be wano say wo keka ne ma na ho no no so tumi enya influence bi obefa so betimi dey deal with you o say obi tumi pa obi efie oba ya na hwe ya say me aya ya tie kura no me na guye me mabai obetumi aba be fe wa misa o san so obai wonya on wasam na odebai o me mabai na guye wo de opa bia betumi aba be fa na de wa wo de so ma misika kura wo de ni bi kura nkonkotena na fe be ma na take advantage na fe e mabai wa na ho no na wa sha ase ono omo de da no omo de da no woman da before you realize no na fi onen kwala ne emma ba na wo wa bro onye omo ho ade because una aka kire won so for send ya okay ebu ho adwuma wo mu adwuma no prophet wo no wa kadwuma ne mu nsam nyina on the office wo ka boa wo adwempa no de ka yes enti afi hana me kokwaje no loan we kura me ana me kokwaje ye nipa we no di manim na afi obiebie nioma so kire no enti the moment nipa ni hu ye hu ko sister ke bi kura no di mechi e bi kura me ko school che no obi kura ka mo nim die che no e bi kura ka mo ho fa che no na so hwe de wa ye enti na afi ni braba ebi ni Mephibosheth na nyamia kai wo na waka David na David ya befa wo ko wo so ni ene obetra mepron kra mefru bia we ye kra mefru you are wonderful and fearful onyame nwino wo ma Mephibosheth kekaye ena fe ma ziba eti kura no ziba eso de nyoma and some of Bible nyoma de some de some Bible mo ya kase o efi na and someone na Mephibosheth kura kekanti ena ma fi ziba anako ya akwa na osom no afi David de so nyoma nyina akra de ma ziba adentia if say you to me in somewhere ya ka maame woni obi hia ansama wo ka ababa we woni obi hia ansama ya wo ka me nua ba me maame papa ensama ya ka no so ye nyina ya fall into victim
Ebi wa wo kakura na e wadwena wo de kan ba nipa betumi agye wa no asibone. No bi kura so for am wo be preachi. Wo na do puppet ama no. Na wo preachi. And to preach ye or share send ye near Nuama wa ya near dinner. Nafi, what shall say so can be okay. Nothing in near a day, in your bro. And ya fee, the own ya curano, the Becasaway. The one ya, so for Nipper Bibria, and Nipper Bibria, ya transfer one more, and the account be brew was I nipa. Yes, all money bebro. Was this a me pencil? Na se bibia beko yedia ene me okay chese nchirima ebebre omomre nze obetimi abomodia ensem we me dwene ho ame wo de ne mane kura ebe mu nka won consider say yade ne madia be mu de a wotimi adi no kura kire urade kronkron yemu ena no pe yenim ebia na ye kasa nyina no wakai ne mabia wo bia so kire wo bia ne wama won sasi fom wakaya abrantie bia obefa ne kotra brochire na wa bia bienie ma kire ne se wo fa ha wo be se wo kwa ha na obenya adwuma wo ye na ne wono asa 10 ye tie wa se wo boa wo bi ne nipa ne 10 tie wa so fo ya ase ezeke de adwen papa no onim se ne beba dabi no nim but kaza ya twe na adwen so fo kaza ya twe na adwen gina so se na beba daachi ko wana ana o shas on say sani o ka last no say ono ne braso de asube any security eti ono so waka san dia and me time me security ni mo aye tight ne nchiri man dia sani be ya asumdwe menya asumdwe na mo nchiri ba na ba de sani enya me problem osuma be one be better de ene fan say Adom FM the future ka abrofo ne ba Ghana sa e bia president bi besra ye se de fancy bia Bush mu bi no ne we ba say ya no mutafa annual road so ne rich 37 shum kom dom ko fa monkam eno na obi bia so de eno se ba sremo eno kra de e kwan no wo mo sheda no ko vi ura che yo monkam so no de basre ye top baby ye gold no wo o bi won so de yakọ mama yanko bia akotia bia ya damo so no ene baby timbers no wo e to mo hwe forest no enuama wo na ankofo yi ankofo yi pa mo de mo eni breso e bibi o na ye bonsam that is why ekoso achese na ono bonsam kura na ono wo sum ye nyankopon se du baby na ono na chese ya na ju so oba kontra no Adom 106.3 ena wetie yenim de o fam enso yo nyame bia ye de ho ato so ye bompa ye ne aka kire ewura mawura de se esanso otumi ade nyina yo no se nyankopon no bekoso a obehwe yen oyo nyame ampa oyo nyame a ni sunsun konkron no guso eye adwuma Adom 106.3 ena wetie beba Adom FM. So mesro na wa bompa ye dia ma semre obi tinis you say dia papa ya ken senya sema me kachira brantie pa what take me for granted obi okra na say odi kaka no woni ni din koma wo hwe education bag no what take you for granted but when nyame also be pagya wa obeye so for erade ye bompa ye esrawo efi ye president so ebesi yankwala nyina so hallelujah papa yesrawo si ebie nyoma bi so akire obi enam so emane yesesa ke yensaka ena akodi ba bia yesrawo ewurade se hu yamabo ne ewurade saji ade maye in the name of Jesus de wo won so ewurade bo ho ba maye in the name of Jesus emo bi enya ho kwan awo yebusuam ye maame fie ye papa fie efia ye timu brono ye woso on my Ghana Africa ha amo bia nya kwan Adom FM. bia ye wo ye all year ewrade ye timbers ye manganese ene de keka ho
menura se wa asase mu Awurade Nyankopɔn so bi ye bibi so akyerɛ no emebe ye otan emomama be fa kwa ye kyiri ma eba ebebrɛ ho dia Awurade ye srɛ se bɔ ho ban ma yen na hwɛ yen so ema ye ho emma asɛm Awurade so ho anuonyam so obi nso so akana wari musam emena wari anaka sumdwe wom awari anaka odo wom Awurade nsemi okeka yenti enne ejabe da wari animu a yesra wo se Awurade dwodwo ano ma sumdwe mra ebio Awurade sa restore wo ma Awurade restore wo ma papa restore wo ma na show wo ma animunyam yada wase ye hene wa yaka wutie papa tie ye na boa ye na gye ye na nneoma wo mde kompo Awurade sanfa ni nyina abrɛ ye asedan kan so aye ne sa ewo Jesus udin mu ene ye bompa ye amen Abia kan yana Isaiah chapter 39 verse 1 up to 8 some wo ho some bebre ho pa 0302216561 afuti obey na so de ka ho na den wo sua ye man bi wo ho abama ye nyina o die wo so die wo ye mistakes bebre bana be ben wo Joshua bisa ye free him bom to free chi se no bom ben pa we are 0302216561 Brother Kijo in T, Assemblies of God. Happy birthday, later and come out. Sunday school teacher, Kojo in T, Community 1. Share with Tony and my papa, ever Honmoa. T, no, she could do my man. So, Son and come out now, also, Assemblies of God. Busy internet opposite here. Reverend answer. Then up in the catch. Okay, my man call me so be about 0302216561 216562. Promise will be about another number. Good morning. Good morning. Pacha, what to say? Pacha, one know Kakra. I said, oh, you need to Kakra. If I saw Namiadum also, Namiadum. Pacha, friend for Fasci Santo. Okay. Namisha Mupada. The thing come back to be pan and never be a dinner. Say, I'm not a usual woman, person. Me, mammy, poor woman, pulling. That the near to Mampo, being the possible, be everyone who might have son. Be everyone that they make at their question. That may be really a good to know. Kafra, maybe really a good to know when I may be better. Hey, mammy. Hey, now can you say? That is me, yeah. Didn't really not see anymore. That in quality, a bow baby, and I'm so be baby. Now, daddy, make up pet with the dear. Until we are for another 2 jana me for everything. That is dear, really no. Dear, really, daddy. Name, baby. And answer and Yabi Bebe Mono Sono. I'm a saying up with the make. That's the pay. I'm a miss one pay. Fitting drum, fatty programming. Run free. Da. Kasa Benda, who won't pay a minimum. A friend, a Duke said, name also for one that bomb paya. Much a minimum. Da.
Baby, me a good. I think me. That was no pain. That means Yes, it does. Doba Umeson Pacho, good morning. Good morning, Sofo. Pacho, now what to say? Sofo S.K. Moye papa. Yadenya Miasi. Kufu right and okay, say, Winiba. Sofo, remember, my papa. Election year, they away. I am a demo preach for Asmobion. A sister, uncle, for be when you know. I dare you to me, your career, yet by young. Me, J. Day, in the Yakocha second. I did I ever see them. So for Obandamana, it's a criminal to be with them, Mokoda, engine. I dare actually. And then to teach her, oh, no, I hear them, and Yami baby so. But June and Nukum, I'm a chin as well. And said, Yami will be seeing a bosom and Yami. Let's see Nukuman a busy. You move fine, the Nukumusna to chap with them. Casse Wunia, all the say Wunia. I am your woman over. Yamanaka with the Bokana. It's Yashi. And the pay makes you honorable for your Michael. I ain't another down qua Kufado. I mean, come on, no mass from Biamda. But that's CP Sofu. Mesme das Name in Shroud. Pacho, good morning. Yo, good morning, Nami Shramwati. The frame a creature, the Casafi Ajekujo, I have been Chashama. Pacho no pay. What be the pass? No be a whole soon, but 20 years. We were near, dear. Think I has a Kianaka or near. Oh, Yakuponia, who be who. Then Empress Mitchell say, I tell you, ha, you see, or Maui, in Shirani and you, Genoji. No, Sanya my recotes or hino. No be bitter the tree. Fair tree, see you. Crowd come home, actually, no, or funny near Menina. Tinamitra and Memphis and Visa Kajama Funina say, I feel quite ye near bay. So be better what dear. Didn't quite ye pan for your means, sir. And yes, sir, will be dear, but Bonnie will feel who will bushing what I tell you, I need a woman so 1 penny year. But I be power near ma before she can to me say at the idea chain, and yes, I better say, Obia to draw. What did draw whom took the suma? I didn't be a mesa. I said, Drawano, and Namna will be menino. Said Drawa more, not who ye, Midamasi. Mesme Dasi. Doba good morning. Good morning, Sofo Penny S.K. Me of opinions. Oh, so when no one said no, sometimes when I eat you, it will say, I said, you won't buy saying I'm more bishop. What is Miss of Penny Bishop Yahusa and Sane, Reverend Pursue Fury. When it's so who's ones and I'm in Quad. You have become something to us. Yo, Papa Nina Gambia. Papa Nimbi, I gave up one. Let's see or more trade, just national anthem than I say for no. But could be a yem the crossing yen araya sassini, a yabording dear yen nanum sheep would give mayan. A drew many ones so say the Pia Twasso. It yen share in summer a walk, sir, a national anthem. So we obey Bruno be the catcher say, God, the Sika, na koye nyoma ensem fata kan sa national anthem no I me kan Bible baby o si san kan minisu te se boa an kan misu ama me mai eye o man Ghana na nyamedie bi duemu ye ni baby akọ papa say ye ka say obebu uye bibi na say oye ne biba ye kwa mente me kotugwa mente ka say me ko meje mente enti ye mabuna ewo Ghana ye hu say heya na nyamedie bidua ma obia ense okutupa se koye nyoma ensem fata ebasa ebebo utreso papa nyamisha Doba good morning. Good morning. Ajana who to say? Yambena Adom. But your sister Madudua. Okay. Yedamasi. Ukwansha modi me yasma na Ghana man. Yamin come Yamina Rom Ghana. Na abaye botui. O mama sumje ma Ghana.
only Ghana Fina, when never your how of play, where I didn't pay my normal queen, Tina Ghana, the will it. Amen. Medas, Sister Ma. If I'm a last caller, Akesima and so on about the name of the Bishop, Yao Usan San at us. Pastor, do about him good morning. Fine morning. Hey, come back, Yao. You, Pastor, meet you. Your Pastor, your family quick Emmanuel, the very good master. The was, and I'm much sorry. The beer or solia or day in St. Pamay. Me and Mogana for the whole word, a chain, it could be also a sermon. No man fire home and two rather so. I mean, but why that we getting a Ghana for the way wally way. Yen in the bar, yen got to a banner. Name abon a transabon from on fellow no said Ghana no ye nipa back on the couple in Shamu. Miss me that say quick. Me do chat to the Abbas when me last caller. Okay, and I mean fine. And then no see an fa. Departure 6:30. Wait a minute, share. Community 3 Assemblies of God. Estate Noah. Then Beach Road no. Me get na AP alcohol na offer hot me. I am on pay. Fidia yosun. Kasa na mo honum so bias mo fidia fa ho. For the nyenyu. Ya radintia. Ya won pay bebre bobo. Free na kosi fiada nyame adoma ya wie. So for penny Reverend Dr. Ebo Abeka Dennis on the Jumedian business. Tinana dream with me Asia Honam 6:30 say you see and chawa son them be break. Say 2 hours crowd. One money upon I'll be brave book no be brave. I request ya. And open ya wanna make us our dam. Ya sure say be a one saka. What's in this canal? Ebe good. 0509 15 10 10 0509 15 10 10. Do be a opebiano. Same Odame and I was Odame and I was maybe I was special mounts I can be an obey kama ambulance no so Adama. I'm not Bishop Case Kwanswe, but who are also personal support be a great vision. Massive to the Beya almost be be. Radin Shroud, Trend Munchro. Promise me that's baby. Are you on your minshround? So some say when your minshround. Only you, everything shall bow before you. Only you deserve some praises. Only you honor. Because on this office go casa with me a phrase 0248682064 0248602064. Professor on menso casa bit me afre 0245609922 0245609922. Etia etiofu nyina radin shraw no ntenem enso emfa